Sompa 93.1. No credit. Aha. She must have been our kind. Aha. She must One have hour me bands on the casabe. Oh, Brian to boy. Which every day so cheap ben our kind of one hour me bands here Santa Casabe. Tremia Rooma. Oh, Banny Menasa papa no. Very simple. Now one hour me bad casabe. Cabra Yanko is I'm not sure I see a trouble father to an Odi Cochi. One hour me bands here casabe. Sir, on one of the dear was him say, what should I catch as a member no Jimmy news car? Namen Coy. Okay. It's a no cap with me, man. No hour me bad here. All my anopay. Yeah. Emma Hoa, so baname. Okay. Is it what me? I know, I don't know. Well, okay, you know, or touch a man and call her in Chandy. I don't know. Come now, we know ya. They cry in your Santa for Casa Muda. Okay. Come on, let's say. Me for Jato cry me catchy. Some me for Jato. I cry young for cry a catchy Muda. No more Santa. It come on, I'm not pay me. Person me chow. Good morning. Mekan say. Indino. Now what you say? Indeed, say. At the side, I'm fancy be our namna. All say who you know more. Ya mo kakasano. Be a laugh be one or cat what was on the amo ya. Be and the apomoto the view Willia me fun. Nakata me fun. Okay. Sasa pay my chain what to say fear ye busian what to say. As I was and channel. But all men chill now they are 2 trim. Yes, I'll be hard. Oh, come round. Oh, mention. Come round. Metro, some me feel no 19 in it. Me kasa I metro one kama chira dada. And I mean yeah my so say me mo kasa. Na bra. Ade. Say me nim di ntia me so me yes mate. We me no me di we hu achi. Nti me menchira. Na so wan chira me kra. If you anzo bia ne ho anwura kasa I mechira. Okay. And so wan chira me kwa na kasa mechira. Well. Onso de onim de da. Onso de onim de da me ne ntem. Me de me proud de menchira. Ranyo go. Bia ono mechira wo de. Enyo kwa na tia anwura kasa wo. If you ha na tia anwura bi. Okay. Nuka wom nele. If you want to tell me, many just be a apostle. Many apostle and Kwana young apostle. I'm not papa apostle. Okay. Timon Canada. You travel from Hosa. Okay. I was here for say dear. Ye de Habam Ebrel. And that meaning say Cobra be able to form. Na Iria na yene Esther a bon como and Sunny the Toffin como Abrel. And then so Esther and Common, the Moham, and Tikoso, na ma wason, and Raha, now we need so, and Coswa, and TV. No, Cora, offer do so, you know, Mammy, NTA, Habam, Medas, or Edemaya no pay. Yanchia, her phone, a tear for near Busha for Yamudiachi, and Nano pay. Toffice has some way at Tartany de Bia. Sir, ubi akonodiani odumpon sono. Tofio don't put it saying, oh, be that. Also, has some be attack. Mem cramaki can be abre. Be a conodino don't pon sono. Oh, my bonny be that. I saw a penuma de crow. Am I? Sir, Minister, I want Odumpo. I'm not Jana Yakra when I'm the one. Yes, I mean, I'm going to come around so I give you now how was I. Now. I can't say I swung to me and could now see. And minimum TV, I damn free. I'm over Brew. Come yo, new baby. I call you. What do you know? Damn free. I'm over Brew. If you say, Matra Odumpo, one wolf, you'll be a hood. Come on, also a todd and swat. Come on, say a todd and swat. I hear you are Bobby or what? Quire, you dear who do Krubi swat. But bra, to say my own uncle. My hoodie, watch about me, make some say. Ya cow dumpoa, Ubia ni madecro. Okay. Ubia tidinida, my melo dumpoya boy. But what is here, Cas will be a Canadian udumponson. What? I keep a one to some mammy, now, every idea. Sabo when your friend udumpon. Wait, we never already. The only fason. You're 9. As a person, aye, only if no dumpon. Wow. I saw with them, me bang home, son, come, my sister. Now, where can I saw to say, come, where can I castle or can I cry? I was a for ya mudiachi, and pimping ya motte. Sir, Ubia Conodiani udumpon son. Na metro with the entire. Ya can't say Ubia Conodiani udumpon son. Abo wa dasui. Minim baby with TV no.
enye takraboa no de okata kraboa no ho no ono ne ye frɛ no odompo wo ya aboa ne na mo de pa na wota wo ba bi a nsuo wo pa so sɛ wora wo sɛ enwura bi ɛwɔ aboa n'akyi ye frɛ no na abere wase kan etimi twa wo pa sɛsere saa wura na ɛwɔ n'akyi no ba bi a nsuo wo sɛ bi a wote ba bi a nsuo taa wo ɛne ade no a saa aboa wɔ yi ɔyɛ very common ɛwɔ hɔ pa wɔyɛ aboa ɔforo soro te sɛ deɛ wɔkra wo hu sɛ bi a wɔkra timi foro soro no na ɔno wotimi foro soro ɛkɔ kyɛn wɔkra aboa wo dompo no ne nsono no ɛnwono nti ya na yɛnwe nti obi timi ka sɛ ade no a ɛyɛ kwabena de no ma mere ɛnyɛ wo de nti ɛsɛ obi akɔnɔ de na odompo nsono adwene apupuo abebie enwa sonsono ene emmoa nketenkete a yetan hunu wo mu wɔ nsuo ho no aboa wei na duane a wodi kɛseɛ paa yɛ saa aboa no sɛ wo ba bia nsuo wɔ ana wo wora menka no wora na ti ase wora no yɛ ba bia musa kuafo ta dua mo yɛ nsuo ta wo ho no ɛhɔ ne yɛ frɛ no wora awora nti aboa wei wɔyɛ common ɛwɔ hɔ paa na woduru ba bia wora wɔ na wo pɛsɛ hunu sɛ saa aboa wei wɔ hɔ a saa hyɛnsodie hyɛ no nso wɔn sɛ wokɔ wafo na hu sɛ amoku a wadua aburo na amoku atutu aburo no a wɔn sɛ de ya na amoku ani si tutu aburo no saa na aboa wei ya na wɔyɛ tɔfe bi na wɔyɛ no okay onie odompo ni nie nyame de mu asio enti otu fam hɔ saa na wɔyiyi mua na ɛwɔ fam hɔ ne we sɛ sonsono ene mua nketenkete ɛhyehyɛ fam no okay bibi te sɛ apupuo ene nneɛma bi a otu fam a wonya bia no aboa wei wɔwe wɔn paa na enam sɛ ne nuane a wodie ne mu a wɔwe no ɛfrafra ne nti no ya na ma ne nsono no ɛyɛ nwono okay enti sɛ wopɛ sɛ hunu asɛm a mekan yi a sɛ wo aboa bi te sɛ prako ɛwɔ fie na omma no ntɛtɛ omma na duane foforo be ne mo bɔfra ha ban na wotwade ma no de bia hyɛ asɛm a mekan yi nso wobɛwo sɛ prako ne nam no wowe koraa a ɛnwono ɛnam no sɛ yɛtwa n'akyi koraa de ma ho koraa no a wohu sɛ prako nam no ɛnwono na wowe ne yam nnoɔma no bi a ne taa wɔ no ne ade no a wohu sɛ saa nam no nso no ɛnwono paa nti ya na ɛyɛ bɔfrɛ ahaba no a yɛtwade ma saa aboa no ɛna ma ne nam no yɛ nwono wei no nso so no ne mmoa na wɔweweɛ apupuo abebie kɔtɔ awuo da nsuo ho ɛne wɔtu fam saa no tɔfe enie sɛ yɛ ha na wohu ne yie paa yɛfrɛ no odompo okay na sɛ wowɔ Sompa TV ne Sompa FM ha baabi a yɛwɔ yɛ a yɛkasa yi na wafidie eyi no a sɛ wogyina bɛɛ sɛ soame runabout a wote ne nka saa aboɔ yɛ wɔda so yi ɛyɛ ni su ana ɛyɛ ni su tɔfe sɛ wɔsu a ɛte sɛ deɛ obi ahyehyɛ machine na wote sɛ testing mic 1 2 okay on sɛ yɛ ta ka saa asɛm testing mic hello testing mic 1 2 no ɔno wɔteam kee te sɛ deɛ wakye prako a wɔteam no na ne su no ɛyɛ something different a wanhwɛ yɛ wobɛka sɛ yɛ nipa saa aboa wei okay sɛ woyɛ obi a woyɛ hu paa na sɛ bi a wokɔ afuom na sɛ wofidie yi no a wɔtumi susu bi te sɛ nipa wanhwɛ yɛ wobɛdwane afiri fom sɛ obi na eku obi wɔ wura mu na so na yɛ saa aboa wei na fidie yi no okay na ne nan yɛ nan ne nan na si fam no wɔde tu fam te sɛ deɛ kusie tu fam no ɔno ne dua no wa ɛkyɛn aboa a wɔwura mu ɛfɛ ne kɔkɔbo no a wɔkyɛ nkokɔ no wɔyɛ tum wɔtaa dware nsuo no mu atɛkyɛ no na wɔde ayɛ no ho nti wohwɛ picture no ɛda so no a wahu sɛ deɛ ne hwene no sitie no wɔtumi de wura fam ɛyi sonsono ɛyi aboa bi a wɔpɛ sɛ wɔkye no ɛwɔ fam hɔ nom hwene no ne hwene no wow ne sɛ yɛ nketenkete te sɛ ɛsoso kyɛn paneɛ kakra ɛna bɔfoɔ no se bɔfoɔ no sɛ ka se bɔfoɔ a wɔn sɛ nipa ɛsen na egu wɔn mu no atenten mmienu na ɛwɔ wanimu no ɛna ɛfɛ no se bɔfoɔ no nti wo ne kama wɔ fie so ɔbaa n'anum sɛ wɔ ɔhra mu a na se fɔ no a ma ne de kyerɛ aboa no ɛna ɛfɛ no se bɔfoɔ nti wɔ deɛ no ɛso kakra kyɛn ne aka no sɛdeɛ nipa yɛ deɛ ne sitie no wɔn sɛ yɛdodo mu sen sese kyɛn yɛ sen na ɛwɔ animu no wei na saa na aboa no so ne deɛ ne teɛ ne ti enso bebre bia but ne ti wonde se kan bɔ ne ti ne sɛ ya ɛdene okay
ɛden paa wɔyɛ aboa sɛ kraman nyɛ kraman a wɔnam a wotimi kyerɛ aboa bi te sɛ kankane wotimi kyerɛ aboa bi te sɛ bi a apɛsɛ wotimi kyerɛ aboa bi te sɛ ahwea wotimi kyerɛ aboa bi te sɛ kɔkɔboa saa aboa wei kraman ntimi nkyɛ no ɛnyɛ ne kɛseɛ tɔfe wɔyɛ aboa wotimi hurahura nipa paa sɛ memfa ne sɛ ebia yɛ nam na yɛ kraman pamo no a na sɛ bia wɔbɛhyɛ bɛɛ sɛ studio ha sɛ ya anasɛ bia wodan a woda mu a tɔfe aboa wɔhwɛ nkraman no yɛ tan mu nyina bi dwane agya no mu ntimi nkyɛ no ahunahuna wosu wobɛtumi asusu bi atoatoa so saa bɛɛ sɛ 5 nkraman nyina bɛtumi adwane agya wohwɛ a wokora bɛdwane agya kraman no wɔwura mu hɔ saa aboa wei na sɛ wokunu wie na wopɛ sɛ wohunu sɛ ne nam no ɛɛdɛ paa adeɛ bi wɔ ne mfe ne ne mfe ha sei ayɛ sɛ taawo bi na ɛsɛ hɔ ne mfe ne ne mfe wapaa no mu sei no ne mfe ne ne mfe ha sei no sɛ woyi nafuru no firi mu a ɛyɛ ama nafuru no ɛmpae ɛfiri sɛ deɛ nneɛma no ɛwɔ nafuru mu no tɔfe ɛnwono kakahini nom wonim kakahini kakahini nom ɛne saa ɛmmoa nketenkete kakapɛ bi nom ne wakyekye wɔ m adwe no na afra ne yam nneɛma no nyinaa nti wobɛhu sɛ ma ne nam no yɛ nwono na ɛnam sɛ wɔ ne nsono mu no nti yɛse obi akɔnɔdeɛ ɛne odompo nsono ɛnwono ɛte sɛ abɔnwono sɛ wakum aboa agye ketewa bi na ɛwɔ ho a ne kala no te sɛ nsuo yi rɔba ne ti no a yɛ na ɛwɔ brɛboɔ no ho no ɛne yɛfɛ no bɔnwono no tɔfe nam no so sɛ dɛn nam no dɔk so sɛ dɛn na saa adeɛ no gu ho a ɛnam no nyina gye sa wode kyɛ bɔnwono nti aboa wei no ne nam wɔ dɛ nanso ne nsono no nko adeɛ ɛnwono na wopɛ sɛ wowe ne nsono no a ade a woyɛ nie wahu sɛ wokɔ market a yɛwɔ ankatwadeɛ akɛseɛ bi wɔ ho a ɛho abɔ mfumfunya ayɛ sɛ anka yɛ na ma no taa de twi silver paa akutuo saa akutuo no wotɔ bi na wanya papa yɛ abɛ wɔdɔm ne papa yɛ na wasensene wo sensene a woyi aboa no nsono gu hɔ sɛdeɛ wayi akokɔ a first ne yɛ sam akokɔ nsono ne yɛ noa no na wabae ne nsono no mu agu hɔ tententen na papa na wasensene te sɛdeɛ wode apa soɔ ɛtwa material mu no na wapae ne nsono na kosi na wasan mu sei na saa kutuo no sɛ wanya kutuo na wakyim ankatwadeɛ wode kyim ankatwadeɛ gu ho wo sɛ wokyim ankatwadeɛ no gu ho pɛ ne nsono no ho pɛ tɔfo bɔ sɛ atoa nso no na akyekyere ɛnam no na amoa nam no to bɔ sɛ na ayi deɛ ɛyɛ ne taste na yɛ tasteless bi a yɛ ne ho bibibi no bɔ sɛ na ayi deɛ afiri hɔ nom tɔfe na wanya adagye na wasa kyim ankatwadeɛ na gu ho biem ɛno sei no na wode wo nsa numu aka fra saa bɔ sɛ na abobɔ pɔ yes na abɔpɔ ɛnso na wopɛ sɛ woyɛ no tɔfe wobɔ ne pɔ no wie a afei na wanya nsuo ahohoro ho na wahyɛ no garlic na wahyɛ no gyene na wanya hwentia kakra bi tɔfe na wode yɛapete ho na waka afra sei tɔfe wode yɛ ma ne nsuo ketewaa bi fa nsuo no bɔ aseɛ sɛdeɛ wopɛ sɛ wokeka nam ho no fa nsuo no bɔ aseɛ kakra bi ma no tɔfe na fa si so bɛɛ 10 minutes na bie server ne ti ne sesei ne hwɛ fie hɔ wadamfo koraa wote ne nka nkyɛ wobɛfrɛ wo a tɔfe na deɛ na wo no ai na yɛ saa taste no na tɔfe nyame yɛ adom na sɛ ɛbi wie a wobɛhu sɛ na ahohɔre yɛka sɛ adeɛ ahohɔre a kyerɛ sɛ adeɛ no apagya ne mu ama ne kɛseɛ no bi abɛka ho tis sei na ne nam no ne nsoro no ɛsitiɛ na ne nam no ankasa no ɛdɛ paa tɔfe keko na memfa nsi aboa no yɛwɔ fam no tɔfe akifa aboa no wɔwɔ fam no to hɔ ma me menyɛ ne quick ne yɛnsɔre so ɔhu sɛ dabi wode me too so no aboa no na mekyerɛ no deɛ wɔ fam takra aboa no fɔ no to so ma me ayɛ sɛ akɔkɔhwedeɛ no tɔfe aboa wei ne yɛfrɛ no akɔkɔhwedeɛ no fa second one no brada ɔyɛ second one ɔde me ne ɔmmienu too soɔ no ɔho akɔkɔhwedeɛ sɛ wonim afutu a wei kɔwuram ne kɔtu aboa akɔkɔhwedeɛ fo sɛ ɔmmra fie ne nuane akɔkɔ aboa wei ne yɛfrɛ no akɔkɔhwedeɛ no wɔyɛ nwura mu akɔkɔ na tɔfe menim kaa ɛbɛtumi atu wura ɛbɛtumi atu mirika wɔ wuram kyɛn saa aboa wei saa wei mirika saa aboa wei tɔfe menim kaa wɔbɛtumi atu wura wɔbɛtumi atu mirika wɔ wuram akyɛn saa aboa taka aboa yi wow yɛfrɛ no akɔkɔhwedeɛ
Tofi ne nan na si fam no yes ge akra wo de ne na say ha wasa akokɔhwe de oh sa aboa wi ya Tofi na taba no na tabu no se ba ku bu a ontimi ntu biom wow o si fam a obetima nam fam saa be sa fe kopem se na taba no be san to abiem wow o to kosua be se 7 ana 5 ana 4 wo ya aboa se bomofo kwawura mu na opese okọ atenase a bomofo ka se wo okọ atenase a na opese wo kyere se Tofi aboa we wodware o dware nsuom da binya nsuom okay wodware mfuturum wow nti wuduru afo bia mo amodɔ anwea no me bia anwea wo no ne ade no beduru ho no na wadware afuntum ho kakra saa wo saa bi waboaboa no se kofie omuta di ho agoro pa wodware na enete no ne mfuturu akɔhyehyɛ na tabam no wɔ purum na ma ne honam na ye ne hene ne nyinaa no na ne ho atɔ no nti omuta dware wo ho nti beduru ho no na ne takra no gu ho se bomofo pese wokɔ na okɔ frɛ saa aboa we ne wokunu a de wo ye nie emo wo so mo nam mienu okay oba ne bema ne mom se ohwiane pɛ na bema na te ne ho afiri oba no ho aha nti se bomofo no kwa atenase a ebia okwa no awia be 12 o'clock obetima tena ho ama na bobe 1 ebia na omunya mbae ukodu na omunya mbae na wafrɛ wo mo me se se ukodu na kokɔhwe de no onya mba ba bi oba bedware na wo wafrɛ wo mo wo nipa no wo frɛ na oba to be da friend mbe frɛ na me wahwe okay saa aboa we sa wo frɛ no a ba bi a wo te na wo frɛ no ya ta twitwa wani okay sa wo te fa akose bia wo te wo host yi na wo frɛ aboa we se wo mra ne kunu a sa wo frɛ na ya ta twitwa wani firi se wo su sa su no a aboa e fɛ ne nanka akifa aboa no to so na me nkyerɛ tiefo ade aboa no wo na me de ne to ho na wa kyerɛ aboa no ye frɛ ne nanka de wa ba nanum ya fa de wa ba nanum no so to ho okay ye frɛ ne nanka wo se wo nyini na bɛkye takra aboa no saa na wo kyerɛ akɔkɔhwe de no okay nanka na ye we no nti we ni wa ba nanum no wa ye ready e twa akɔkɔhwe de ama na behiem da bi o mehyem so wa sete ne ho on sa aboa nanum na wa ba ye kɔsoro no ɛsen mienu bi wo ho ti we nanka no no okay nti se opeso wo kyerɛ aboa se na wo ye ma me mfra aboa no na tie fo nhwe okay makɔtena ase masɛte me tuo matena etuo no ase wotena tuo no ase a kyerɛ sɛ wasɛte tuo no a bibia wobɛhu bia no wobɛtumi afa ya nasa wo frɛ no ayi din no agyae bo se beduru bɛ 5 minutes wobɛte sɛ waye bi wo swami run about okay na wo ye no oba ba bi a wo no onu se ni nua na esu frɛ no adwembɔne nti aboa frɛ ni ahoto ti wo se wo ye saa eni bɛ 5 minutes oba ben oba sa ha no ba bi a wo no enam sa wo no adwembɔne na wo de frɛ ni nti utuo na wo tena na se no bo se na su dadadadada nti bi wa wo ye lucky a omotim ba bombe se 5 ebi nso oba o mosa so okay nti woni mutuo tu a wo gauge first one na ye ka ho nyira de e bonus ha nti wo ye nso a we no oba wo nta ante ne na ase okay ne mum na nka no de wo oba wo tene na ase nti wo ye a me fra bo no nyina no metwa mani ale shasu no nanka no so tia nanka se nanka tia wonim se sa aboa no de su nti oba beche no okay nti Tofi ha no wa beche aboa no nti wo su sa su na nanka no ete se aduane asu ha ma menkɔ okay nti bon se obeba beche we bi no wa che takraboa wa ha se no nti wo che takraboa eno nti na bi wo ho ase wo dua wo fie wo dua wo fie na hu se enoma eye prebuo wo so a ya na premreta abadua no so pa mo so oba na twetwe ne tekyerema na opapa ne tekyerema num wotuma betena dua no so saa kopem se emmoa no ba bɛda na wache wo mu nti Tofi anopai kakra yede ma ahwefo ne atiefo no obi akɔno de ene odompo nso no ukogura mu na wo fra kokɔhwede a ɛyɛ ahweyie na kokɔhwede no o frɛ no a ebi wɔ hɔ a ya na nanka ɛka ho ba nti ya na wahyɛ no nso na sɛbɛ ya eduru sɛ wokɔ atenase a wobɛtumi agye wo ho afiri nanka nsɛm
na nanka ntimi anhaw nanka nso kɔ na sɛ bia wo fidi ayi no ana wo kɔ na wo de sika be kunu a wo kunu pɛ sɛ nye ne tini na wo pɛ akɔyɛ ade de a yɛ atwa ne ti no ene ne dua no ano pɛ no ade bi wɔ ha sɛ dra ne dua na no akifa de wa kyerɛ aboa no to na me kyerɛ tie for de ade bi wɔ ne dua na no pɛ ɛso kakra aha wa hu ne dua na da fam no ade bi wɔ ano etimi bɔw betimi abɔw pasa de adwene abɔw no okay ɛno so yɛ dangerous scratch wɔ de ne sen abɔw ɛno yɛ ne to no hɔ no okay ade na da fam no tena na ɛkɔ no ade bi wɔ no to otimi de bɔw sɛ de obi de sekan akan ne to hɔ no nti obi wɔ hɔ no mu a sɛ wotwa ne tini firi so kora na wosɔ no mu a otimi de ne dua no bɔw so no wawu nti na ne tini ni hɔ te sɛ de wukum wonyini a te sɛ fan sa no pa be ya be 8 o'clock na wukum na betuma bɔ be 1 na oda so pre na ne tini ntua so no so na oda so pre na ɔno de ne to jam kro betuma amunumuni a firi jam kro ba bontene onyini no ai nti onyini na nka difference hom onyini no so kyɛn ɛso wa kyɛn na nka no na nka no yɛtiatia na nka no de wɔkyere mmoa nkranteɛ ne saa mmoa no nti ana wahyɛ no nso eba cha oni din ade nana kwabna kese ahabamu ɛna yɛkɔ ya obi akɔnɔ de ɛne odompo nso no mekai akosia mpofogye de atodwom da nana mpadu de atodwom da mpanyimfo na keka na wo munwum pa ɛnɛ nyankopɔn adaroma president ama yehu sɛ odompo no sei na ɔteɛ na de enti a ne nsono no enwono no ɛyɛ ɛmoa a wɔkyekyere wo no ɛno na ebewi akyire na mom ade an kanya de yɛkɔ kɔfa ho garlic bɛyɛ den nanso agya yɛbɛn den president si yɛtimi rema yiyi ba ma yɛde mfi uti ne yɔnko tin sa yɛnya yi korɔ nti bia wo bɛkɔ akɔyɛ ba sɛ deɛ wo hɔ no ɔbɛyɛ no no ntimi nya ne saa awusiafo 7:30 pɛpɛpɛ na kyerɛ sɛ afei deɛ yɛbɛkɔ yɛnim ɛnkyɛ me ne Esther bɛbɔ nkɔmɔ ne mom yadɔfo bi ɛnɛ nyame di mfie aka wo mu mfie ho Owura Richard Abra Owusu wankasa unua Owusu Boada wono ena ya accountant ewo Oyiripa FM ena akwa ba kona da bia mene no kono ohun ono nso eye unua ba ko a condition wo krum ha nyina wona eye na he ni saa no o sika nso wona na nam ho saa adu sei one na nam ho saa so ahye no omu nyina ana unua kwaku ana Linda Jomfo ene mi ankasa ye wish you happy birthday na oyire nso se o wish you ono na eware ni birthday nti one na yere de anya asem ketwa omudi do papa 15 years ni na form ebinim ko ni 6 months kura o mafiri mu nti na kire se wo de watimi adom suko for 15 years ni de na kire se why ade nyankopon nhyira na form nyankopon nhyira wo enna memfa sa akwanya we so nyankopon ya adom a me papa Dr. Frank Awaji. Yes, one mama Jennifer. Ochina eye me papa Frank Awaji na woda. Dog. Osoro nyankopon to no boase. Na onhyira wo mama se eja. Said ye obey oba na oyame no nyankopon hyira wo. Papa we no ho. Ma Mary, yesi obi nto ensa nhyira na ebusuefo. Sesa na ayeka no ho. Aha. Waye bi amame nyankopon hyira no waye bi pa mame daddy ochina wawoda na oba me hyase awisho me ne ma Jennifer owura da pa ne yire ene me nuanom nyina ene olidi ya wish you happy birthday nyankopon ya wish you in advance na chese ochina ena eye wawoda osoro nyankopon enya wokese emayen okay se Esther nya my idea menim se akiwaba na wamamahu me dan me ho kakra bi na mabo adwom baako biwia
na afei deɛ yɛbɛtoa so ɛnɛ tɔfe nkɔmmɔ no wato din ɛyɛ wo a metie dwom wei ɛba a yɛbɛdi nkɔmmɔ akimpakyɛ mɛtumi akɔ
we be dru baby adri me patcho dabi obi sha me nkom kra na nka me free say unse ukɔhyɛ ma chakra na yamfa ne sɛ na sɛ wawu kakra enti adwen sɛ wo bɛfa se na wo fifa nso kra nka wo sɛ yɛn kakra timi agye bum sei no ɛno amama gye adi sɛ onyame ka sɛ dakro yɛ ne mfiapem yɛ ne dakro no ɛyɛ no kra Mr. Tofiakwa agye me nsɛm yɛnhwɛ ebia na obi kra etie yɛn opese o follow wo social media onye den Esther Smith bia ope Esther ho information bi ope wo ho niam bia social media ben na on follow me pacho yo me das Mr. Tofiakwa pacho wo kwa trader Esther Smith GH Instagram Esther Smith GH YouTube Esther Smith GH and Uko Audio Mac, Ubenya Esther Smith, Spotify Esther Smith, Deezer Esther Smith, and Uko Facebook Esther Smith Music Band, and Esther Smith, Miami normal personal Facebook, and Uko TikTok Esther Smith, Uko just a baby, Mr. Tofiakwa, online the old boy Esther Smith Ghana, mi bibia be yamo, GH na, bibia be yamo, me patrol. Na me dwen ho say de yete Esther nka che ni hu wachi for the Setara One Media say opese oni Esther ka bom na ye bo concept e wo Ghana e ho nko ti say yo radio do me da say e wo me say ni nyina ni Mr. Tofiakwa wa wo ka wo say ya hihye e de ma ye di gu kwas in fact early Easter there na nyankopa dom ne ya starte Ghana concert ni bibia enti etiefo ne adofo nyina starting hwe yanim enche bia ye beba beye program ahyanyame animonyam ka Ghana adwen aba mitirimu ni se sa ayina ebeye no nyum Sompa 93.1 me say anyum tofo na wodi omo pictures be ba so no me ye sure say wodi me so me picture beto so wo kra na wodi kai wo sa no pesa wo sire mi ana say maka di mu yirenchi wo na wo be di kai na maka di mu yirenchi aba na ya wasare nso atoso etu wo na wo ye first kra no me be ye den me pesa mbisa Esther me be ye den oh Antonio so Esther o be so kokum animu ase o when you go ase da I was here for me about Esther Smith and me no ebon komo no ye na nyankopon ase no kwasem ni say dey a ye drop nwom no ha sei no me hwem panyimfo akese a adwum mu ba radio mu a omo ya akese a omo ni Esther ebon komo se na dey no omo hweye no me mfasa akwanya we su na me mom ya nkasa me bra panyi me ni na ya adwuma da o e already o makri abeku Santana wow yeah me ni na ya adwuma da e already o makri fact bra ba bia wo bia na no pay nyankopon nhira o Giovanni no en nature se yentimi modin obi ya manfo a omde omo ho agi project we mu no Esther pese ka ne se nyankopon nhira wo bia amen na anopai ade wanwaso obi kura me wa ha me de me wo Ghana na abeduru ha de yeah fly drive say me cry me nibi wo cry you mo swanya timi di wa gongo no oh so ya send me me ti am fan send o yeah na yeah fan is a complimentary card na am say introduced in the first Ghana sa na unsese CD anto bibi anti wo ma so a wo de hye wo computer mo ka mo baby a wo betimi abo enti no ade ni wa ye introduce na nim se
onyame nso bɛyɛ mmoa ma obiara nya bi na ɔno nso de ayɛ fofoofo ai nso abɔ atie sɛ wontumi nkɔ online a wobɔtie wɔ wo cd m and wo computer m anaa wo car mu koraa na ɛbɛboa ama wo nso so abusafo we a special branding animu no sei na tie ɛna akyire no nso sei na tie on sɛ Esther ɛna ɛda so na uyi a ɛyɛ pen drive wobɛtumi de ahyɛ wo car mu on sɛ opɛ Esther nwum no a latest na aba no a we so ɛna ɛwɔ na sese edwom abrosan wokɔ hɔ a wonya bi because na abrosan no kwa ya bubu no no crapa eti deɛ mpɛ sɛ meka ne sɛ sesei wa opɛ Esther Smith ne nwum yi bi sesei no bra Sompa ha wo de oba front desk hɔ menim sɛ nyame adoma me nua no magazine fo mo a mo kɔ asɔre anɔpa yi fruitina no pa ekɔ no wo de oba front desk wo ba beto hima wɔ hɔ wo ba wo se me pɛ Esther Smith ni pen drive ni bi kyɛ sɛ ɛfɛ kɛkɛ na wo de hyɛ mu a aba what sound ankasa eti sese no ebi ɛwɔ me nkyɛn wɔ ha wo de onya ba Sompa ha yɛ wɔ so ame because wo kɔ ba bi a wonya bi wo de wo se opɛ Esther Smith ni latest ni bi ni pen drive no ebi wɔ ha na kra de nyame adom China fo ya da Roma omo wɔ radio nkitenkete a MP3 utimi de pen drive hyɛ mu nti ana Esther de mu de boy so no so kra o we de sɛ enu kyina kra na asan o yeah because they buy Esha munya ready say esan ya wo sam basan de bi aba because yes amanfo ba bebo me wa ha bacho yo Esther me ni ube wie na yenhwe ebia say Kumasi ya na obi pe bi obenya bi wo me ho na enkran so yo mpacho enkran so no number bi we kire ye kusi mensa enti o friend na ube obekire baby e wa anaso wo de be hia emsa me brasa Fakye wo so ba Ghana enche bia obi okra na obetimi afra Mr. Tofiakwa na bia wafa ebia uba na edi akoma no eno nso so beboa ai o friend number na bia Sompa number ye betimi di uba dia brown wow na wabo ai Esther mi ja wo kwan edien na wodi twato ewo enenkoma a se de metwe abo so akopem tam abeba o ate edien na di twato yo kakra meka ni se enyumu no ba ye enche bi abadan siti amenye frim emset anu kra mi twa be kira o brother ba ko try wo Facebook se enko konuma draw because we are see dinani na ho mete ye no the interview was Sompa o se mete wa na me dwendwen no wa gye woni ne yere ne ma chese omuni a oye ya tunu ni dan bibia ba o tie se enjendwen na onyame se o wa dwempa ma no adro no kra was wa anya anhye ne ho akomfo no anu madro no enti kakra me kan se bibiara aye uba mi ewiase ba bia ye den ba bibiara wato ba ha ba bibiara wo dwen enjendwen bebre engawo onyame as ya payfo kra na kase onyame oma ye friend say de ubeti oma de enche sanete enti bibiara wato ba wo gai onyame se men kan kira wo se obeba brabo ni mu wodi ane se obeye pe na watena si amane no asua na sam me se biase ba bi obi obeka se ofane ama fufufu bia oboa if England Germany pe bia Mr. Tofiakwa ya toto ni yemam toilet try bia na ya ton £1 and na ya £3 ya to double hey oh ya la se ho ya dia anyina ne boa ya din enti no ya fa ya wunhye nyame emu na opebreba obi odi ne ho atu nyame so no opebreba ti sensu twabrema no
Tikakra mekana wadofu nyina ni madofu nyame nhyira obi biara DJ Smith mi modi nyabi ani adofo a one omo ho mpanyimfo a one omo ho nyina chase me hu adwiri me ya na me hu ne meka awurade nhyira obi biara say mi ba omatimi ama enwom no adure kyeresa awurade nhyira obi biara watimi aboa enwom yi tikakra beka no Te ohima yebeda wase boa adanse no ahya ase ba no na fa ni nyina send me next interview wa me no obeye no eye enwum yi baaye adanse ahodo a amanfo de aba Facebook amanfo a etro ebi ho obetimi kra ye voice ni nyina no boa no yebedi nkomo okay ene Yankopon ka ho se de manya hu se me wodwom to wo mani mu de wow pen drive no on said esitie no nice one aba hey abeni aba ho ayefe Yankopon nhyira wo ti abusiafo pen drive no eni eno na aja aki aye nice production e de atoso no nti what the Oba Sompa has say we no tara one media and I saw Esther meeting. Tell me can not we tara one media Sompa and ya saw Esther nice. You pese you pushy the brand. Nti say dear yani Esther na boom. Di Esther Nyankopon nhyira na minya wo. Me say ye bedi nkomo. Okay. Amen. Okay. Amen. Bye. Okay, I was here for mini Esther Smith or your queen precope. Esther for no say omunya kitwa krom ha obi oye Esther bia obonyom no hu say Nyankopon hyeda ne nam level bi ko Bible mu a Queen Esther nso sare ti din bi wo ho a ye nto no ekwa se de ofa ya du so no eye Tofi enkomo eso ena yadri mesha wo boso se enne ebedi nkomo bi enti we de eye Tofi nkomo enkomo a emu ohwam enkomo a enwanwa de bechi wasum Tofi nkomo enkomo a ehu enkomo a esre Tofi nkomo geges mihia Tofi nkomo wenti bia waye wo ho ede papa eno ena Tofi ede brɛ wo Tofi nkomo so ede enti wodi ama asemo toda obi wa no peso bo blue keke. Okay, abusianfo ofa yadu so no eye Tofi nkomo na watu din se eye wa Sompa 93.1 eye wa nia ekoso no eye wa atoda na oben obi a na utie ne nsɛm a ɔka toda na ɔde hyehyɛ adum ne adan adentia efiri sɛ adeɛ bi a nanka ɛsɛsɛ ɛka ne nsa wɔ so wɔhwɛ ne yie no wanya time ama de kro ɛna me pɛsɛ wotie me yie paa me se ɛyɛ wo a hwɛ no wamfa nhyɛ obi ɛna ma menka Nyankopɔn ne good side kwan foforɔ so no wobɛka sɛ wɔ bad side bi a mɛka ho asɛm akyerɛ wo nyame wadeɛ bi wɔ no mu nipa ni bi yɛfrɛ no ntimɔborɔ tienie ntimɔborɔ bara ɔbɔ nipa no ɛna ntimɔborɔ no ɔde ahumɔborɔ hyɛ mu ɔn sɛ yɛne nyame ntimi nyɛ pɛ da ɛwɔ biribiara mu
eti onyame ne de no eye ntimobro ena onipa dasani de eye humobro tie se bi huma Mary mobo na me de ade ma no a se ahumobro no sa mitimi gima de se ma Mary me na me de ade we ma wo mi humobro na me de ma wo but why ya de eye ma hi me buo fu edima Mary from ade ma me ma gima de baronim onyankopon de no eye ntimobro no asakora no ne beda ne ahumobro enuntina onyankopon de ade mawo na se wanhunu ade ne so hwe yi a ntimobro no sa ebeka ahumobro no onyi mfiri wunsam bara ontai wachi bacho de mekan no te onyankopon timobro no sa ebeka ahumobro nti se onyankopon firi ni mu na de ade bi chewo na adekro wanhunu adekro no so hwe yi a nintimobro no sa firi ho a na abeka ahumobro onye adekro no mfiri wo nsam bara adekro na ekura wo no obedi amia wo ho anopai saade na me pesa wo hye no nso onyankopon de saade ni bi eye Yona akifa Yona to soma me onyankopon soma Yona ewo ni ni wi say koya de bi wo ho ma me ade a me pesa wo koya ne say me won nkrofo bi wo ho a nia ekoso o ma brabo mu no koka masem kire wo ana oje pinin se obeko para oya na adwin se wonko koya kokoduru babi dua okotena ase akura ne biribisi na ne bo afu onyame ka kire ne se enipa me pesa wo kɔgye wo no me pesa wo kɔye biribi wo ho eti de ba na dwene mu ni se ene saa na te a de nyame ka sa me nkɔye no me nkɔde mo medwane akɔba bi foforo eti onyankopon enti mobra wo ade ma Yona no Sompa 3.1 esan firi nachi Shama no okotena mu no ne na asroche no ne shama no eye no ono ankasa na yi no ho ma ye se eye minti na saade we koso tie ne ye tinam se eye wo Yona ana Jona agitum se shama no a epo ewo ensuo no so no eye mea enti ni ewo muane se samu pese musu munya nkwade a munya mibiribi eba safo ni trim se omu beyi no ato na to nsuo mu hwa anopai osuru nyankopon wade bi a wode amawo wama wani anko ho a odo nsa be hye wano da bi omni Yona to mu no nyankopon ma aboa mmene no for 3 days obeyi no to asuoja bade wo mu a me pese ene usua firi Yona asemi ho ne se Yona ka kire nkrofo no omto hyema num se saade we na ekoso no eyemea hwe sade bonsu no aba nanum a ommini Yona
onyankopɔn firi nipa mu de adepa bi ahyɛ wo nsa barare koro omfa ho se onyame ntimo brosa firi wo so a obesofa papa. Last week ye nua ba bi ba me ho ana me ni no di nkomo. Omfiri kumasia ofra chiri na efo aka eba kumase ose Tofi pese mbe kama sam chiro ne ho na me fa sa story we free na me ni nua ba no di nkomo no na samwa oka no obewie no oka asasem se Tofi eyemia na msi aden ose Tofi mi kunu na onti sei na yemia ha koma mi ni wudie no mi mehye boni kupa ba mi pese mi ka kire wo sei die nti a wo kunu agye wo nsam no eye wo se wonim se yetimi fa aduane so akasa kire nipa adwene kwanya fa so a Satan dadan hawa no ofa aduaba obedie so na efiri adebo mu ba no aduane die di niema pii abre nipa anopai mi bisa wo se kwan ben na wo kunu fa so didi onim una mi bisa wo asama mi kan anya wadwene se wo kunu ye sofo anya wadwene se wo kunu ye sempakani anya wadwene se wo kunu ye presiding elder anya wadwene se wo kunu di mu wa asori mu ti sa asama mi kan no wo di bedi agro hwa every Monday ekosi Friday kwa be na afa so ma okunu aduane me bisa wo mami sister nia uwo ya ne se wasori anopa wa hura tena wo kam ukọ adwuma mete wase cause one could be a store in temwa adum obi ba aba beto niema ahono pa no obayire wo aton niema no ubenya sika no mo ba do bahwere ukunu ababa wabi bebo aboso de aduane agye ukunu afiri wonsam trust me na esia eyewa fisa watension nyina ewo kwan a obefa so a obenya sika ba do ukunu a wawa no hu hia wo eti anopai uwo hwa na obi anya bre na wafre sofo bi sofo mi kunu jeminsam ogumaso unim say yewa by nature ye obi wo a okura suban bone nya ne ho asem na meka but meka obi a woni no hyase a wo se we de osuro nyame enne wo se wo jajeje mu obi de aduane ji ukuna afiri wonsam but you don't know unim se onipa didi wi a ne siase ye ne da ba bia wo didie no na ni ji ho enti anopai on se ayewo
ana waba kwan ana enne ukuna gye wo nsam enne ukunu kura pia bonten a omafie oda bonten adentia ehya ase mfiti ase no wo se omfa ho Hey. Hwɛ. Yenua ba no enkom a woni mi bedi ye no. Oka asɛm bi. Eno na no pa mi di tuufo sɛ ɛyɛ wo a. Ogye tum sɛ Tofi ɛyɛ mea na mama mi kuna gye mi nsam. Na me frɛ bɛma no, ma Mary. Bɛma no ka asɛm bi. Ɔse Tofi na me dɔ me yere ba na ɔnwene me yafunu ho na me bisa bɛma no sɛ die paa na afei die akoduru sei wote asɛm wɔ kan yɛ ɔnhwɛ abɛka sɛ bɛma no sɛ be na adwene esua asɔpanyi wɔse sɛ adwuma a ɔmo yɛ no ɛyɛ aban dwuma na sɛ ɔno sifiri ni kaa mu a ne nkrɔfo a ɔno ɔmo yɛ adwuma no nyinaa no ohunu sɛ obi akura lunch box ɛde foro soro menim sɛ maamɛra asɛm a meka no motemase a adwuma no a ɔwɔ mu no enipa ɛwɔ mu mɛma bɛɛ sɛ aduonu ne akyire no a ɔmo hyɛ no ase ɛforo soro a obi akura ne lunch bag ɔde abɛsi hɔ ne duru wi a ɔno apɛ obi asoma ne sɛ kwa ha kɔpɛ aduane brɛ me na ɛnoa na ofi sɛ ɔhyɛ ase a wɔka ho asɛm wɔse Tofi me ka ho asɛm kyerɛ me yera wamfi me saa na baba a wabi hwɛ enti dakru bi Tofi me baya me foro soro no ɛna odi adeɛ bi di machi me wura office ya na odi si me table so na ɔse daddy me ba chow me prepare we the bread enka nchem sɛ ɔba no wae na aduro bia ni aduane na ɔde bere ne no mu me ka kyerɛ wo aduro bia nim ɔse Tofi aduane nso a girl no de buy na me favorite me di afɛdeɛ akwama ababa awa no from Monday to Friday no ɔma maduane a ɛna ba me tirim sɛ ɛneɛ Friday no a me pon akofie no me ma no sika nto no ho sɛ aya week ni mu ɔde ayɛ aduane ama me Tofi mani ba me ho so no ababa awa no me dane ne dem bɛma na sɛ ɔka kyerɛ me no enti ne yiri no so obesu wɔ ha sɛ Tofi ɛyɛ mea no anopa yi me tuufo wɔ Tofi nkɔmɔ ho aka kyerɛ wo sɛ hwɛ obi bɛgye wo kuna ma wo ɛbɛyɛ ɔnwanwa menka sɛ obi gye wo kuna ɛyɛ tina meka sɛ me mɛhyɛ bɔne kupa but aniema bi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ me tuufo ka kyerɛ wo sɛ deɛ wahyɛ ase a woyɛ no wode wo kunu ɛkyɛ anopa yi Tofi nkɔmɔ afutu a mede ma wo no ɔn sɛ nyame hyɛ da ɛde ne ntimɔ brɔ de bɛma a wɔsombo ɛne ma wo Sompa 93.1. badene ɛkwa akɔpem sɛ yɛwɔ mmaa bebree a wɔde wɔn ho mpo kame wɔn kununum ɛwɔ mpa so tieni yo yɛwɔ mbabaawa a ɔno na ɛhyɛ da
arrange game ama ukunu ba wo de yakra de wa bedru fie no na ode ne nsakura so mu no hwe action a wo ye de kire ukunu because ubu afu no ne ho asam hye wakoma mu onso obedru fie o chia wo kura wa anye so se ukunu fra dwuma ba na ote ho na wahunu wukunu na wayi wani ato baabi onhwe wanim kura na wache ano enti oben na obisa ne se miru ana na wokɔ adwuma kora te sen a na ayeden me se ma Mary Kofi che ba for to jumbi o se we ye sofo yes na oba be ka kire o se mikunu eniema a oye me no enye no wa ma nsuo ni handkerchief so mfa nkogu ni kuna aduane mu umisa ni suban mama rintina me ka se onyankopon aye som no ne bad side ba bi ye se omawu achadie na wanhwe achadie no so yi a oyi nani na beda no so bosom eti nei eba bebre fon omte awade ase ema bebre esu bra omte awade ase adentia nyankopon che wonkunu but wanhunu wonkunu no so hwe eye wa no waye ene okuna jiwunsam opia bonten kura wo mafie no wabeda watuti oba foforo so adantia nyankopon firi ntimo bromu chawo bema oye numonyamfo wo bre no ho ase eye wa ena ne wama ukuna wura tibia tisem Already hu mo bawate sa futu amede ma wi se wutia anka ukunu wonye onsam hwa ya wo ma bebre wo ho a pesa me ka kire upen ukunu no mpe no but you don't know unim nti wukunu kura na dressing odi pia bonten kura no emfa ho opia bonten a onya oba foforo timi ka chensa de ene de why sweet Sompa 3.1 ebi sa da be na wukunu sha atade ofie na opie na ka sa miwura ene de wo ho aye fe papa me da nyankopon ase se wo de wo che mi se mi kunu ne hwe eye wo emfa nhye wabusua se ye de ye busua ye kwa awade ayetinye hwa na ka kire wo ye de ye wodo ye kwa ye nya mema mo no yen hwa na ka kire wo anumi bia na abusua no so me ka kire open eye usuban eye usuban na bema ben ene bedo ba onwene no ho me ye bema menua no mo ha nyina ye mema bema ben ne beyi na koma mu ado ba onwene no ho wo de ho kame ne mpam obi so de che no kwa ne wiase hwan pa na te wa ewo so ni firi soro agu nanumu a obeprato agu a wontafre enti na toda ewom se ebinum kura suban boni bi de
enye omo ho asem na meka to da kura obi ye sofo maame onya daagye ma osofo na dua ne diem ne niema siemu obi begye no asori babi begye wukunu meka kire open menkasa me foa so se wonye but ye wo ye no obi begye no because obi aboye mfita duku waboye mfita duku ene wote ho because na ni vision nyina ye say nka on nya wukunu ware ya nka ope but wa mantem enti sa wo wanya akwanya eye akyedi a Israel nyankopon de adom wo so no mu ye na obi je no I'm telling you Sompa 93.1 Anopai mame fa aware de ni nsi ha me nua no beba bi abeka bi Anopai me se eye wa enei yade aka obi ato dem eye wa mfa nhye bonsam enti unim se ensa no a wahya ase nom no a wonom alcohol mo no wanya daji a wo smoke wo twi wi nom jot adi wisie ekọ wakoma ho no wo yira fi se wo liver na wo kidney besai na wanya kidney problem a wo be ka se eya abonsam yade ho na ka kire wo eye wo a jainsa no a wo nom no ebekun ama wo yire mfi se onyankopon de wo nipadua ma wo se japade akyɛdeɛ papa bie ni ho onyankopon de ama nipa a ɛkyɛn wo nipadua but hwɛdeɛ wo de ye wo nipadua ababa wa wo gya wo ho ma mema ye kyɛ se usi na wafro na oh seriously why now we oba who date 5 guys na nyankopon atena soro na wahwe wo asa wo na wo ho febro so wo na nim nyansa bro so no wakonya kunu pa wo benya kunu obe show papa because ni nti mobro no asama na ka hu mobro nti wo na ode ope ko chusu wa wade ti edura na dwo na wo dampa so na wo bobna ofa ho bai ene makai owura IBN oyem papa esanso yemase osi school time akwa bi ania bren ho aden anafia yira chese wo ya yi ano se obi daji moje etu no obi da Nigeria wanya accident nyamene na bofo wo ho hwe wo mo oti ha wafia yira wo pai e kan nyame asem nyame ni adaje wo ho wafia yira nyame oni time wo ho me say enipa bebre wo problem a wose ma boho mpa ya ye ho akonkyene me ka kire wo se enko ton jaibo ayewa Sompa 93.1 ayewa because u liver no ani u kidney no a anya problem no yetu fu ka kire wo se jai nsanwe wo se mawe we wo de kwahye fie abayifo toda na wo hwa mrante a ene wo masisi so didi saka wachi na ade chi na nipa na wu a na mo de kwa akwahye abusuan sa abusuan we de omo mpa de pa ho na ka kire wo Sompa 93.1 ho na ka kire wo eye wo a
na aka sa wo de obi bodu a enku wo ho nti wa wonim se makwaje niema wo kwame asare wo humi mobo afiri mi niema ana odi din samfo sa wamfa kosua kora nhwefom na ofiri ni mu su ka kire awurade sɛ awurade ntua wo ka o chance wo de kosua bodua I'm telling you anopai afutu a mede ma wo e wo tofin komo so ne sɛ eye wa no wama wo kunu jawo bra eye wa no wama wo yiri jawo because enamre mu bema ya wo wanko suku mpo a ye de fie nyansa tetew wotimi nya akokoduro tene wo nsa hwe wo yiri sum na wadwene nya adwuma wadwene nya adwuma waba ware me baba na wo sori a wo si bam no so de Ghana na breme nti bata ban na nadwene mu da ho a ba ma wo sori ada bia wo si ni baso a wo bu no prepra no no wo jai se ne baba no ntena wade ase me se ne ma me hye boni kupa ba no be se me ka kire wo se so what is asesa because me de me baba ma wade na se wo sori na da bia sibam wo bro no a nya sho se nyankopon bebu maten se me ba metena fie metima hwema de because me ma wo monu mpira no enku no enya ya yese emra nu nbedi na me da wo kodam no ene me baba no a wawuo no wo dam no me fa wo ben enti abusiafo eye wa na de wo ye no wama obaya no eja wa awade enye be manko because wo de masam ha no unsa chie den unni sabe wonye obi a wodwene wo ma ho enti won tena sisa ankosi da ben anopai eyewa hwa de enti a wo sresre sika no eyewa o tama yesu adwuma no wansua hwa etoda na me nam kwan ho na me hwe emma ni munyamfo binom a omo eso nsuo tumirika menkasa enya adwuma pa wo aya na hamme na omo a mitimi su eye omo a omo so anema kwa achima etoda obi betumi anante from te se ehwa na ni beba no ho so no na wapie te se kwada so wonam fom sasen ne ebeto no for the day obi so kra wo na ne ba hye nachi mi huna na me sunu mu enye de wo mo pene no ebi kura so wo ho a aware boni bi okọ ware ye na de na ko wie sa hwe sa semwe maka me sa kan sisu bi me papa futu a ode ma me ni me nua ma bire mfida wase akwasi enware oba wagimi o ka kire me nua ma se monhwe na mo anware ba ma wagimi yes na menyini yei ana mate sa asem no a me papa ka ye no ase because yesu ba sasi so osayade ahodo bebre ba mante se yese akwa we di wagimi ye de ne bre yesu so wonsa na yade na ukọ Bible mu mpa o se dwedwentwie na ese na koma mu se nyame bi nya de be na omo se
Se yɛka dwodwontwie kyerɛ wo a ɛyɛ Jimmy nko a 1 million. Tieni yo. Se yɛka kyerɛ wo sɛ woyɛ dwodwontwie a ɛyɛ Jimmy nko a baako 1 million. Ɛne yɛka bom na ɛyɛ dwodwontwie. 1 million. Asama me ka no 1 million. Ni aka cho say Jimmy sa oba kan sa 1 million. Say na ade ache. Sompa 3.1. Abusiafo. Anopai afutu amede ma won say. Se onyankopon ti mobro sane ka hu mobra onye mfiri wonsam. But unya chitaini da. Enu nti na nyankopon timi di adwom to akyede ema obi. Unim, ubetimi akọ studio. Ubetumi akọ hyehyɛ nwom. Ubebo. But enya impact da. Sompa 3.1. Ninti mobro no asa. Aka hu mobro wanya de no amfiri wo nsam ti adwuma na wo de ye no. Wo de wa hoɔden na ɛyɛ. Enu nti na ye wo nwumtufo bebre a sabe anwum a omoto no eno a enhye da adwene papa bia nhye da nim enso wiase nyina akora betimatu adi wo machi ebe wiase no na de mrante ne maba wo ewura wi no mu ne nsa no mu nso obetima ko studio akwahyehyɛ nwom aye gift nyame de ma no wanye to obetima hyehyɛ nwom ama ayede Sompa 3.1. but enipa nya hwe mfiri mu anopa weni afutu a mede ma wo de medi twato eye sofo wa na waye o adoma kyede nyankopon de ma wo no on se o ba form spiritual o ba form efri say wajeja wo ho ama kwan abeda wo ho anopa yi mafutu a mede ma wo e wo tofin common so ne say mfa nhyɛ wo maame mfa nhyɛ wo papa mfa nhyɛ wo nua bi ɛyɛ wo na waye enu nti na nne wabra bo achima kohwe ne chi unhunu ho ano no Sompa 3.1. hwɛ ma mere me kan ma kan si so amanfo beji amanfo kunu mu saa I'm telling you ombe koso age saa because enipa bi nim kwan ye fa so handle ade ye gold nipa nim kwan ye fa so handle ade ye gold efiri ne nsa na afa na ne nsa gu ne ti na obobna anopa yi se obetie me no mo ani eku yere ho wama wani eku ma ho wama wani eku ukunu ho a ka wabusua ansai Sompa 3.1. enka adwuma emmo nka ye nyi wadi arade nhyira wa no pay azopani Tofi. Ewa. Tofi, good morning. Na le obada da fe na abecha. Azopani ye mu minu na free fie ba ye. Tofi, ye share adwuma so be bosu mi nsu ne na me hia wo pa. Sa. Me hia wo ne pa. Ame nkochia me wo physical usu. Okay. I be crew mu ni. Tana na me crowd say me kwa yi. Yeah. Sanfo aduam. Me bra panyi ba kono no. Or 4 miles SDA church honu free. Okay. Na maame je chiwa zo osante be kwa wie so. Onde wo so chia wo pa vise TV no so ya no abeta. No abeta. Mama. But ye pasa kwanya we nso na eno a Adelaide lady bi eno a oba hwa
Okay. Obaye na okura ntoma mienu. Okay. Ose ne din kra mayemo. Enti ohima Nyankopon nhyirawo. Medical body no. Ye manui. Hey manui. Was it of him Mr. Odi mommy din but ohima na mpese me ka kira o se wabrɛ yɛ ntoma ma mɛrɛ ɔse yɛtimu yi Fakye show yi ɔbrɛ yɛ ntoma mienu na yɛde ama Sompa akyɛdeɛ ti yɛkɔ so ato nsa afrɛ sɛ Sompa akyɛdeɛ no yɛgye deɛ mo deɛ mo a ha sɛ tissue no ni saa nneɛma deɛ Kwame Asare wɔ ha deɛ ni ha wɔ sɛ wɔn nyinaa bɛ launch wɔn deɛ wɔ ha wo a woyɛ yɛ fan biara no wo deɛ wobɛtumi de wo gift aba Sunday morning say yɛbɛmo ayɛ presentation wɔ ha aki fa we no to so na nka mentimi mo number no ɛma wo mo ebi so obi tie anɔpa ya ɔpɛ sɛ wɔ send sika ɛde ma Sompa akyɛdeɛ no because ɛbrɛ no kwa na ɛkɔ sɛ enipa abɛtwerɛ wɔ mu din kwa no bora pem eti mɛsrɛw Sompa akyɛdeɛ ne deɛ yɛgu so a yɛto nsa de frɛ obi asɛ sɛ one Ghana cedi kura na wo a obetimi asend no momo aki pacha ofa to so ma me na mentimi emobɔ number no emfa ema wei eye Sompa akyɛdeɛ number no na me bobɔ de akyerɛ wei 0598 559 802 0598 559 820 me pacho edin no ebeba 820 no 802 okay 802 me pacho mo fa nche me 0598 559 802 aha madam wasi Nyankopon enhyira mo pa edin no beba tara one media limited anase Blessed Foster okay ena bibi nti opese e beje mo opese e beje tiro wo ho opese e beje ntoma ba bi a wo no untumi ma soame ha Sompa ha me ba cho frɛ 0244 834838 0244 834838 eno de ensendi sika mfa so eye opese e beje ade afiri wo a untumi ma ha na ye tuka na ya ba beje nemom sika ne de eye 0598 559 802 me ba cho wo de faso a yensa ebeka so panyi Tofi yeah de di kan Tofi wasama wo kan ne nyina obi tie afidie no hu tie a na adwen ye ne se ne wo kan nya no kure okay adwen no nti onya sa adwen ne se dodo no anye o mfum so ntum okay nipa pi enye o mfum so ntum da ti de wo kan no odi ne yego ne tirimu bi e defend ne wo kan se obi o ha wo ye ne den ya obi o ha wo ye den ya nti etoda na wo ba bi a ye man kyerɛkyerɛ bi se nipa kuo bi ahia wo se de nipa no gina ha o kan no o kan ne ye part se ne wo kan ne ya obi fa beboa no barobo hu se ode ono no suban na ewo nimu no a ontumi nsesa ye no eyiyi nsɛm no nipa no kana no di defend je se oyi se nti eno ye how baako okay Tofi point number 2 ensonso ne kese baako a mehu na bibifo ene abrofo ntam ne se krom ha sabi mano so simna so asem si a yensua nyansa mfirim asem si a yensua nya eno nti na obia wu a na ye de hye biribi okrum ha abrofo se obi wu a yenkɔ paapae no na yenhwɛ ade a ekum no yenso ye de BBC a ne ahwɛ nipa na bra ba wo bɔ ne nko kɔ nanim na no obeye yie na oye yie na owie school na se ntia ne wawuo ne de ɛyɛ asomasi krom ha nipa du a ɛkame ayɛ sɛ mu bɛn mienu miensa na ye gitum sɛ ye wono ani wuo toda kwa ne nipa no obe 60-70 plus but still na busuafo ete ho friend sɛ ohini ne ho ɔsɛ strrr na enipa te ho de hyehyɛ adum ni adan Tofi ɛyɛ wan no aye nipa dodo san na bɛgye saa mfomso no atomu ene onsɛm a wɔkeka kan ti meka sɛ mahia we hwɛ mema kakra bi ne fra adwuma beduru fia
ye serve omo say ya no na aduane asuo wo de tofe ye mfa so de onye se wa no wo noan okay but be ma ne be duru ye no be ma no na kwahwehwe be bia na aduane sie no okofa ye be di you but bisasa ware ne say sadakuru bi na munya hoho se ni nua na be ma ni nua na busuani bi ana nipa bi adamfo bi na share that to nkra so obeba fie ni no aduane si ni ho no oba ya ka hwekwan be fa so a ye be serve se nipa no but the kunu na ote ho no yen hyedan hu no so mfa so bia biu ni nti no aje so odon akopɛ na obeba no na sabi adehunu bi e na engage se nipa no nti onhunu kura se ni kuna ba fie no kura ho a eye call a oni obi ye okay wane ne yonku bi di ho edi keke ti onhu kura se ni kuna ba fie na wa man attention say minimi kun tam titi fra no pa be se no nsia no nson ma beduru anwumre be se no nsia no nson manya kwan ne namfo eye time with family manya mabusua obi makura no oni time ma wo mo nti ade na ege ne time fra no pa kosi anwumre be no nsia no na busua ba fie no onhunu bibia sa wo se wo sesa firi enema otena ho fra no pa no ene sesei abusua ehesi wonya tell you kan kakra na enipa na kwa abonte na se na ye kan wo kan no etoda na fa enipa no hyase ese otu anamon bi a afei na ya be hu se nipa no ye miwa nipa no ni hia no na onte saa o na asandefo so obia ni ho a ware ne tamfo se wo hyase na saa na wote ye de a ene ye ni su but wo no foforo no na oni saa suban ni mu afei de wo peke but wo nyi ntumu say ye usuban bi nti na ama wo ko saa suban ni mu still a oda so hu say enipa no obi bi a ono na wafa suban bi enye to fi mpasa me kompa so kakra to hia ama de security wasi ya wo ada ma wo wusa say ada se o si ponche no wo wusa o ba cancer bo yeah ma re bob na mama ado ho ni wa mi ti o na pa bre wo mu na ka me wo be 15 minutes a na mi wunya bas mi nya me hwe de bre ne ko no a mi nya wunya coffee ene nipa di nkomo pa okay ukunu ana oyere akwa abonten akodi nkomo ohunu enema bi a ohun foforo no na bi a onnim na wonte ye na on practice da okay na o ka kire o se afia ade we ye se ede pa di pese wo ye bi mame kofi ade we ye se ede pa ti mi pese wo ye bi mame unye bi da nti bi da Tofiden na also we. Ti say ade ba ko a separate our pa. Fi say Chrome han say na si handle issues ewo abusua mu no. So obi kan asem na ono hunu say ade no ebia na nenye ho ana oni sa ante ase no a. Opentem hunu nipa no say asa wasay ana sabi wajimi ana ohunu brabon ni bi ana wasoro na tora kwa nipa no feeling bi a oka che no no ono wontumi ntina ase enti no na ukosua na hene na we nso efire hene we abodam obi kura tumi kasa ya abodam se ma ejimi se we emmoa na yesa na wakeka na saa tofi na ti say eda de o kan ye nchirim na amamfo ai wo de metima chirim wo de wo akoko duo sene me say nia eda kan no ye wo enamu hyehyɛ nyankopɔn de ama nipa enye sebe be ma wakɔ abonten aba no se obi ni me akɔ akodi nkomo sebe ba bi yesese me fa me yere fa no sebe da bi me kɔ fa sebe ma no sisum na so ne to enye ho asɛm na eda ka da bi nyam nye ho asɛm ade bia etia nyankopɔn hyehyɛ ne nye ho asɛm na wɔka na mum sɛ ebia empamu agrodie sɛ wo ni obi bedi nkomo minka kisina na say okay ana Tofie say down na wo counting say ka me ka ha stars bi ne na wo akoko oduro na wo kire nsemu aso pan enya saa na de duru ha wo yimi ama okay what saki beba saki beba all the skills no oh Tofie the American say
yɛmfa no sɛ deɛ ɛyɛ bad side no koraa wɔkekaeɛ no sɛ no mpo a ɛnsɛ sɛ woyɛ but kwan a yɛfa soɔ kyerɛ asɛm mu ne nipa ne di ho nkɔmmɔ yi saa adwene no ɛfiri ne tirim no na mɛka ho asɛm sɛ wopiti prɛko pɛ ɛtuantuam no saa adeɛ no a wɔteeɛ no adwene no di kan store na ɔbɛyɛ ho adwuma wona wɔ sɛ wode no fa nyansa kasaa ne nimdeɛ bi a nyame de ama wɔ so saa ɛte sɛn ɔmo sɛ yɛte sɛn na wahwɛ na opposite side nso ɛni daakye yare ntumi mfiri mu ma deɛ ɔso ɔyɛ ebi no ɛdi mfie bɛɛ sɛn ɛne ne ni kɔmɔ ma bibi mmra wo mu na yɛ biribi sɛ wofiti prɛko paa keka sɛ bi ɛyɛ abɔdam sɛm ɛyɛ gyimi sɛm mfa so ni so deɛ kristofoɔ ɔnyɛ saa no ne ade a tɔfe ɔbɛkɔ de wabɔdam hɔ kakran obi bɛ de saa adeɛ no ɛba bɛyi no afiri hɔ na wani bɛba wo ho soɔ na afei na abɛka kyerɛ nipa no sei ɛnso na atwa mu awie na wareɛ no na separate de daada tɔfe sɛ bɛrima bi pɛ sɛ da biara wɔne ɔbaa ahyia na ɛnyɛ suban papa nanso ɔka kyerɛ ɔbaa ɔsɔ ɔbaa tumi fa kwan bi so yi saa adwene ne firi ne tirim na mmom ɛnkeka nsɛm bi a ɛbɛma nipa no adwene ayɛ ne sɛ asa wɔnkɛɛ no ne ehia no na ɛmfa wo ho sɛ onye obi a otumi control ne conscience ana o control na tenka ne nneɛma a utri anya ya woni mra wo ho so no na wasi abonten nti bibia wobɛte ho asɛm afiri odɔfo no hɔ no ya afei na ɔde foforo bi ɛba ma yɔnkofa no mu no sɛ ne etie bia nyaaso tie no na pɔmɔden sɛ ɛdeɛn na wobɛtumi ayɛ bu wɔ hɔ kra enya de ayɛ bɔne a wobɛtumi asɔade anim ayɛ de aboa manipa no wate waseɛ paa ba dodoɔ no a yɛ pentam prɛprɛ saa nsɛm no to nkyɛn a ɛni bɛ mfie miɛnsa mfie num no afei no ahu ne sɛ saa adeɛ no koraa no ɛwɔ baabi a yɛagye atoma na ɔno no hu ne sɛ na ɛnyɛ ɛkyerɛ no onya saa adeɛ no bi na nka wasom de ayɛ adwuma ɛso na ayɛ too late ayɛ too late enti nneɛma pii wɔ hɔ a ɛde nneɛma bi abɛhyehyɛ nipa bi ma ɔmo awɛ nkofa sɛe a tɔfe ɛyɛ wɔn mo a na me come last point ɛyɛ adwuma sɛm tɔfe nipa pii customers ayera ɛyɛ wɔn mo a na ɛna wɔn atwa ɛbrɛ ɛbɔ ho mpa ɛyɛ ho akɔnkyene enye yie bibia ne ho ɛbɛyɛ yie ɛno ana meka me kura enya time wɔ tɔfe no ana meka kyerɛ me ne wife di nkɔmɔ na meka saa asɛm wei ne yɛ ka suban bi obi bɔ ho mpa ɛna me say toda krom ha nipa yɛ waste your time mpa ye bi wɔ hɔ a wobɛbɔ amade akyea sa nyame mfi ɛnyɛ saa na system ne te nyame wɔ system a wɔ hɔ te sɛ ne wahyehyɛ sɛ awia ɛmmɔ esum mmra wei mmra no sɛ wowu kɔsiw nneɛma 8 o'clock anwummerɛ 8 o'clock na wobɔ mpa yɛ sɛ awurade boa me na wei de mɛsɔre 3 na awo ma ne ngo ma awia ma ne ngo a nyame mfiw ti nneɛma bi wɔ hɔ a yɛ mmɔ ho mpa yɛ woyɛ ne bɛyɛ ya na ayɛ yie hwɛ wanya adwuma kɔtena adwuma mu customer ba wɔ hɔ a asɛm a wɔsɛ wɔka kyerɛ no no ma wɔte waseɛ sɛ wɔne wɔyɛ adwuma no ɔnka time a yɛde yɛ adwuma no wode te online ɛdi nsɛmhunu obi ba wɔ hɔ a ɔnkɛɛ no adeɛ na wɔbɛyɛ ama no n'ani anye ho na ɔka ho asɛm a wonya aso ne kasapa mfa nka nkyerɛ no wadwene wɔ sɛ da biaa bɛde di ne yɛse menya no yɛ no makeka ma adwene akyerɛ wokɔ afoforɔ bɛba na ɔyɛ saa adeɛ no a kɔduru baabi na afei nneɛma ba fam a afei na no wɔtoto n'ani sɛ obi ato maduro ɛna obi na ɛde biribi abɛhyɛ m'adwuma mu ɛna mefiefoɔ na akuti ameɛ ɛna adwuma no mehyɛ aseɛ na ɛyɛ ɛna ɛbɛsɛ obi a mekɔkyɛɛ n'adeɛ ɛyɛ obi a obɛsrɛ me sika na wakeka no saa sɛ wɔyɛ assessment ahwɛ bu nkonta sɛ adwuma no mehyɛ aseɛ na ɛyɛ dako na nipa 20 etumi wura store ha ɛyɛ dɛ nɛ 5 minya ɛyɛ customers bi a manhwɛ wɔn mu yie anan kɔfoɔ na abɛbiebie nnwuma no bi ama ɛba ha basa adeɛ na menyɛ yɛtumi nyɛ saa nneɛma no yɛbu ani gu so a ma nneɛma sɛe wie a afei na yɛhwehwɛ nneɛma rasa da mekaeɛ no bibini ɔnyɛ saa adeɛ no sɛdeɛ buroni bɛbu nkonta trans ahwehwɛ nneɛma a ɛde nkɔsoɔ baeɛ ne nneɛma a amfa nkɔsoɔ ama na wayere ne ho ayɛ deɛ ɛde nkɔsoɔ baeɛ yi no yɛnyɛ saa adeɛ no dodoɔ no a nkɛ nneɛma a ɛsɛe nneɛma wɔ yɛ fie yɛ nnwuma mu ɛnom ne adeɛ yɛhwɛ ma nneɛma no sɛe wie a afei na yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ sɛ yɛni aba yɛn ho soɔ
kusi wafo papa na o kasa radio so no o se krom ha de aso gan na mu ne nyamesom to da nanka ade esese obi ya but nyamesom bi a ye de massage on se krom ha ye de nyamesom massage abrabo nipa nka wasi bone kwa bi pa so opeso ye but o ya no okowura so dem a na okowura nkramodem a na bibi na kasache bi ne niema na atena san ya na ateno asan kanya saa niema na tofe baabi anka niema sey aduro no but te sa ne wo kan say onhye bone hu kutu panne na wo kan ne wo ho no saa na tie wo ho say ya nhwe niema yi a de bi wo ho a he wo de wo so ye wo sofo wo te sen tofi dumre bi a adwene ne be fedi de woni mu na ma wontumi ntu ana mo bone bi ni nyina no kakra e ba pepa me bra bi e friend Nicholas Kwakura Champon o say asantefo aware mienu no e wo ye moma so ha ye redie ni bi ena e wo ye moma so ha te se kotwa bi da obi ha ena nyamesom baaye na nyamesom baaye mistake nyamesom ye ne say ono o de paint na be fa so ti paint na o de paint mom na afa so na o de fa so o de fa redie no so okay enti e wo hwa say de paint fade no na efede o hwa na enti o hwa wanhwe ni wansan amfa paint amfa so a na beto awale mienu na nyame de ye no nti se wanhwe ni ya say ni ko mechia wo ai alaji koko junction medoma na sem no nti wo say de ewe mu no so wo no obi hia na wanhwe ni ya maintain sa de no a nyame so be kata suba bi so amayen a wo hwa na man manage ade ni ya na efi ni free ho hwa na kwa akoto ni sunu ankasa no na sa de na mpepa okay emfiri ni padua no wanhwe ni ya ebeba nti tofe ye nia niama eniama boni bi e wo ya bra bomu a e say ye twen kwachi no ekoso na wo ho na hai acho ne din e de asopanyi justice o say asopanyi Nyankopon chirawo wa wo atakwa ataye ngono ko obi wo ata na chese na adwene mu do wo ya atakwa wo ya atakwa papa net wo saaro ate I want to for me almost me fans pa o she calendar na ne boys no okay oh they say what your master opinion mate okay Mary Hello. Ayamia na maye Tofi. Amen. I mean shramu na de mo tuafuo. Tu ye nyina ye hofo. Yet ya bi nso na de mo tuafuo. Me sure say wunu ma kan sem kyerɛw. Oh. Eyeyenya. Timi de me hu si ma nyina na em se eyemia. Eyeyenya. Asem no emu odu. Ye wo bibia e wo enipa ho a ye friend no say ye bu ye nigu niema so broni se negligence ayawie asade no ye nsa ka awie enti bra ye nsa ka no adwuma e wo say ye wo ho e de maintain ade no na tirimude ene chese ahomaso ene bibia chese ase wadu enti unti unye te sa watoka na ka na efe na wo de wo atoka na efe so but wo maintain ka no enti sa de no wo nipa yesumu a we don't know how to maintain situations ye nim sania ye si de ade no sania na ne fe ene sania na ne de ne na nikate no yentimi mo ho ban yentimi mo ho ban yentimi enhwe nsiesie enhyehyɛ emfa de esese de to ento eno ena anopai Tofe titru emma watu ye fo papa ena edanso de bi ayede aka ho nti okra de menko ho because ye nyina ye hyem bi ase ye bu ye ne agu ne ma bebre so emma aware ne ye fu se ye nya wie last school mu na obi kana sem kire me na we yesof ma me na de ntina se aware egusa na ye ka kire mo nso so a de momo kotu ye ne se de Nyankopon aka bo mu mo onipa anyedai entitim
ɛna enipa wu yɛ brɛ yɛ tete ɛwɔ awareɛ mu na ɛna mka kyɛn sɛ hwɛ deɛ tie ne sɛ awareɛ na yɛware sesee no free edi ntrom efiri nipa free edi ntrom nyame ne nipa di nkita ho hyehyɛ awareɛ wɔ edi ntrom hɔ ebesi yɛ brɛ isu no nyankopɔn yi ne nsa firi awareɛ mu no sɛdeɛ tɔfe kaeɛ no na yɛ ntimɔborɔ no ɔde yɛɛyɛ de sɛ abɛduru ahumɔborɔ no enti sɛ nyankopɔn ntwusu bibia ma obiaa bi ma menka nkyerɛ wo sɛ nyankopɔn ɔntwusu awareɛ no ɛma yɛn yɛ tom a yɛde abɔ yɛn ho safohyene sɛ deɛ nyankopɔn aka abɔ mu no nyankopɔn bɛɛ na ka bɔ mu wei